Nebema wenijie ene aketiapa nebema wenijio sabra boy mo dadwene bi natural sume udi ewnya nebema wenijie aketiapa nso kamu ema aketiapa awa fidie ne to SOMPA FM TV why Yasim SOMPA mani jeni akati apana unu warada SOMPA de asitine imunu ema akati apa ye no mai munsam makudi munsam dina ne kasebo bijisam ni ejasu semnyina SOMPA de abama SOMPA FM ema akati apa SOMPA TV, MNG, SOMPA TV, MNG. Oh, wisdom ni mitie SOMPA FM. Bia Ghana de share ya mamu nyina maha mama kwa ba SOMPA 106.5 FM. And somewhat yensam chirafo eti wo mugu mu enenso wonsa eso ena wani makutire ni nyina mo asem for pani ato ne bo asem eyi de editie ye de ba beso se from tobre ekase e wo SOMPA so na ensam no every SOMPA 106.5 FM original ye no enka hanko a Watermelon Street no so wodomi o upie mu okumase a ye ba tan no e SOMPA 93.1 wo mo FB afa dan for radio butu Paris France abuchimemo ya wo bete yenka e wo fa honom Doma FM 100.7 so February Doma hinkro upie mu SOMPA 90.7 Techima SOMPA 106.1 Upiemo awo Sunyane SOMPA 98.9 Upiemo Watakwa SOMPA ya Febi ya woti yanka ewo honom so afe Kingdom mankisim ne nkwado 106.1 Kanesh Eba Radio so ete Kanesh dwa kese nim so ubetimi ete ensam ne bi ewo honom Facebook no SOMPA FM live na we share honi di mu na wa like page na share ama foforo so enya bi a share YouTube no SOMPA FM live udikoda no so SOMPA FM na wanya yen ewo so www.sompaonline.com website yesemu for penini ora tabo atia dama wakutire nsam ni nyina potoka mu brofo afoforo bi ka ho de akogwa betumi akọ na wakọ kenkan bi national so se awie nsam a yedidi wontua no empanifo a wonom ahso yasene ato minute ne pole aduasa ede esuma yemi abebe ensam no ede amawo no ni nyina perfect baby diapers eka ho bi oba ne bebo diaper papa ama ne to ho aye dry ama bibia akoyi wonsu how by heart ya na diaper no so eka ho nti no perfect baby diapers ne eka fo dem on kasa natural mineral water enso eye abodwonsuo ya na wapebia nom onum a wunya ho den papa ewom onum nya yade bia emfretre eye kasa ukodwaso a na wapebi Hajia special local foods enso ye aduane a emu ede ya na wapebi na onso adidi fran ya bia wo bia no ye de aduane no ebebrewo na opanikase na wono ye main sponsor no endpoint homeopathy or the homeopathy ehase sa ya de o man mu no ache eba no infertility afi prostate insensam no ni nyina no wo de homeopathy ebeto ase e de ma ya de bia endpoint wonom ehwe wonom adama ene woma aso yesene ema ye de pramtobe kase no eba ba besomo ensam na wiai ye de di wontu ano de obeti bi ene say Chema want to me manim ni ana odi eye ni dwumakuo mu entintiman pa lawyer and the appeal could be the abeto dwa chemu say eye ni client Chema want to me when mu prefer woda obepie court say enya ade obesen akofie Dokuta bako aye nyame so ade pa wopie mu ewo paga aya sabia
wani mu kyerɛ mu sɛ eniyema ɛbɛboa ama ayahye mapa etumi akɔso wɔ afa hɔ no wɔkɔ donate bio sanso ena konfo anochi aban yare sabianso amani efi wabeto pronso kyerɛ sɛ wakora bia a wɔmhwɛ mogya yɛtwe mogya ɛde boa de hye hɔ nom no wɔn de adesɛde de atodwa anim kyerɛ sɛ mogya shorto nti amanfo mɛyɛ ɔmomoa yɛbɛkɔ atɔyɛ atifido ɛmantamu western north region adehia wɔnom ɛwɔ apintimadi wɔn no asui wɔn samso bridge bi adwere gum obi nkɔ obi ma na awutu senya insinso amani efi wɔn mabeto yɛ pronso premtu be kyerɛ sɛ wɔn si ahunidie yade a wɔfam ɛno nti wɔn de hyehyɛ prono de atokwan mu a ɛnkyɛ ɔmbɛfi ahunidie dwumadie ase yɛbɛkɔ nwomasua ensɛmu na wopie mu ɛwɔ Ghana National Association of Teachers yɛtwa wɔn ti afrɛ wɔn mu nat wɔn wɔ western north region hɔ no ɔpani a wɔno wɔda wɔn ano ɛyɛ titirani wɔde afutuo kɔ ama ɛmabunu afei awofoɔ ɛne akyerɛkyerɛfoɔ sɛ yɛ local language no yɛne ayɛ kasa no yɛ mother tongue no yɛmfa ɛno ɛnyɛ adwuma wɔ sukuu so ahodoɔ mu yɛbɛtrɛ so franso akɔpie mu ɛwɔ ɛyɛ America kurom mampani hɔ no mu Donald Trump wɔn sɛ mebi atwa mu wɔne nsɛntrɔfoɔ kɔtwa hyia ya White House wɔn mu etuo bi to yɛ ankanyame nko a ɔbɔ ɔmɔden a ɔdɔgye yɛ no wasane nsɛntrɔfoɔ akɔkɔhyia wɔn bio prɛmto bi akasie mu nkyerɛmu ka ho bi ɛna yɛde bɛsom wɔ ensɛm no bi ɛka yɛnim ho na awia yɛbɔ ne bedemu kufu bisepa ne kwana hahayi empanisi yɛtase ne banyansafoɔ ɛna afei banimdifoɔ ɛna awia yi yɛbɛte semu ɛde asom wɔ apɛsmaka de hyɛ bɛno yɛ yɛagye pene ne yɛsi adwa original yɛyi mimidin abena badu adepa kofimene nana ɔpɔn checheku Edem afei abusua pe takra no wasum na kan ye ho na ye mfi kase no ase emfama wo na ye ka wo se Facebook page ni ye nam ho nti wudu on ma no SOMPA 106.5 na afei wahwe ewo ho eho no nso YouTube ne TikTok nso ye brezi wo ho e na afei nso anoma de no se X no ne nyina SARFO kantanka de yakwakoto wo no ma ene one story one video na afei wo bo wani su spede de kwesi ada so de wapon so de na afei wakan ho oka na wutimu no 106.5 enkran ha mantama aka ni nyina nso eso emu sompapa na yemfi ase ewo eye chema wuntumi hu ensemu na watwi mu ana beto obi achem se chema wuntumi sabe wakwakoye niema bi a ene oman ne mbra enko ebna enu nti ya hyeme se wonko da afiase mfrihye aduonu ekwan ne mu wapa wonu ba bia na ne mra nim ni a mfitiase na wodi ne nsem kan mu die emu atintiman eye lawyer and apia kubi wono no de aba beto dwa achem se no kura ne nyame anum nie chema wontumi eye Ashanti regional chairman no na wonimu pefe se eda no na wokokopie mu ewo eye Accra High Court no wonimu pasa ne veto de ba nya de obesa atremu di akofie ebio na atade yedo na afe brunsu wanim no wonimu pefe se nya de obesa so chasa atade kro na ede akofie ni fie watimu enya de obehu ezanse ebra ne nsem akọ ebe nyina no no wo bo yewura chema wontumi ye bona no baba anase yetia ne naso awo nsem no ne ekọ ene ne eba enti se otimi gina simpie ne apaso pa kase kwa no ko no nimu pa se obesa nso abafia kwan ni na enye no kore na wodi ababetu do achemu se ebra asem no ekọ eba no ene babetu do achemu se chema wontumi ba bia se wonsam kan ne keka kọ ne titiriu edifa eye akonta mines ho no wanwe ya obekọ afiase nanso pa se mfihye aduro no de na opani no nim se saa ene bekọ akoduro yebeka yetiefu a etsobuo anatabuo ede akwakobo chema wontumi emenne wakopiem ewo nsanwamu no eye efem agudie hutuo enkreta na wonie ene afa nso kwanya na ofa so odi ne dwuma tumi a na ekuta ne se wonfa anya efem agudie na wopone bi ede ma obi eno nso nkrata ni hu ni nyina no eye sobuo bi a yede bo yewura chema wontumi na nokura ne nyame anum nie ne mra ni di tudwa chemi se ebra asam ne ba ya wo mudi kan efre no
first count ye de bo no second count ye bo no third count ye de bo no akopem sixth count no chairman wontumi nim first count no de onyane ti didi mu count de toso miensa nso onyane ti didi mu enti na fa ka mi infrihye duonu a wokokodi ewo eye neduafie yi Ebusia yetoa ensem no eso epiemo ewo ayasabia ensemo na paga ayasabia ho ena yedewo ekro na sen yenya ntie se dokutani bi a ye postu no wan popunitie ya wagitu mu a wokoye no empanifo a womo ewo paga eni mabunu eka womo etamsiani agigi sika ya sika no na nebo esom 20,000 Ghana cedis edema sa dokuta no ebo na baso esi yade na ba ho no wan popunitie na oje ye na waba empempi no a ye be posti obi anase yade no ekobia ye bi sa se onkonko ye adwuma no boss wo twetwe ne hwene obi betimi atwetwe ne trousers ya no saa be wiase no obi a onkoye no nu asan wura mu a na yasan a transfer na firi ho ni ade na kɔ baabi foforo na kyese bia ye na yedi ka de ma no ompe na adehia wonom ewo paga nti paga youth movement no payom wonom kyerɛ sɛ womani soi de doctor ama antwiwa adu apia ye no entini sika wonom ede ma no na efiri wo makoma mu wholeheartedly ena omu de sika no ema no doctor ama antwiwa adu apia se waji sika no so wakoma pam wada wo mo aseka kyerɛ wonom sɛ nyankopɔn kyerɛ wo mo ɛsɛ wo mo so hu ade fefa wo no so aye ya wonom show sa appreciation no na ne nyina mu no doctor ama antwiwa adu apia se sika no wasanso de sika no ɛhye ayasabia nim enti no paga ayasabia na ɛwɔ hɔ no doctor no gi sika no wasanso de akototo equipment ɛyɛ eniema ayasabia ne lakie na kyese de ɔmu ni bie no wakototo bi ɛde ababa be hyemu ma ɛwɔ ayasabia hɔ se adwuma enkoso jojo empanimfo se wɔtɔ blood pressure wɔn monitoring machines wɔtɔ makomaku mienu 2 afa one fetal diplo machine ɛno no so wɔn mu kyerem se ɛyade a ɛboa ɛwɔ ayasabia adwumadie mu ɛno wɔtɔ baako de yade chichiri vein ema yehu se ebi a ye bebo line anase yade nsuo besi so yehu se wuntini ni no eno no na ayasabia ne hyeda eni de ye ibia saa eno so otobi di kan ho one hemoglobin analyzer eno so otoba akoka ho a wo metimi di a check hemoglobin na ewo mu no ehu se umoja na ewo mu no eye anase eho etochema no so otobi de ye frele trip stance no eno so wan muchem so otomakomaku enum 5 woto eniema makomaku enum nso a yede ebe hohoro yensa sanse adokotafo edi wo mudwuma nursefo edi wo mudwuma wa yasabia bia ye hwe wie bia wo se ya horo yensa ansa kora ne yebe hwe ye ni no kora na wo se omudi kan horo wo no nsa entini na ho nso na etochew otomakomaku enum oto 6 rose no no eye cotton wu e kan ho bi a wanu so betumi ayusuo enya no kwa kyerɛ sɛ veronica bucket nyina no wanu mu kyerɛ sɛ doctor ama antwiwa aduapia etuto bi niam oto ye edoso esan sɛ wo hwɛ sɛdeɛ yɛde ato facebook no ɛso na bibia bi ewom ade yi a wokɔ emergency a aya na wo ho yi ayete sento mayi a yɛde ahyɛhyɛ ɛyɛ meta ho yi yɛde twa ho hia wo bi ɛho no ne nyina bi wato ne nyina bi ɛde aka ho a ɛkɔkɔboa ɛyɛ paga hospital no ama dwumadie ɛkɔso na dokotafo mienu a wɔkɔkɔto wɔm wɔ hɔ no Dr. Didia Oten ɛna afei Dr. John Ababa wanu mu kyerem so wɔmani aso de ɔmo koliki a yɛde no aba hɔ wayɛ no pa esan sesanko obi a wasanso akɔyɛ ɔba sa no a yɛde sika ente sɛ ɛde aba no free so wɔmfa esan sɛ wagye postings no watom ne wabai a enka Brazilian hen kɔbɛtɔ enka Pointed Hill kɔbɛtɔ atɔ lash atɔ makeups box atɔ bibia bi enso no wanhwe ɔno ankasa no ho na mmom wɔde ayɛ saa adɔyɛ no a wɔmani asɔpa ɛwɔ de doctor foforo a ya transfer no aba hɔ a wɔgye yenti paga youth movement no ɛma no 20,000 Ghana cedis no wɔsan so de nneɛma no to equipment ɛbɛboa ayasa adwuma ɛwɔ paga ayasa bia hɔ nyankopɔn nhyira no paa na nyankopɔn nhyira no enyina yɛgye so sɛ amen na osei tutu senior high school ɛwɔ ya santemantem ɛna dwumadie bi akɔsoɔ
we nu eye mogyatwe wo dwumadie ana ekọọso ho no ma yama ne bofo nso ekokopie mu ewase ebro mu koye no ana aba beto dwache mu se konfo anochi abaya resabia ewo eye kumase wono mu no mogya eya ade bia ebo amanfo pa ne titiri womo a womo da biaye a womo hia mogya animuanu yeyi ana afa nso womo a amanya akwanhia na afa womo hia mogya ana afa nso no womo a womo asetena mu no babia edunu eginyame bam anase mogya na afa womo de no nso akwakoboa inti anam so ma da kru da bia no yenyu su mogya krampo awo konfo anochi teaching hospital wono na enye mogya no makomako oha ene ye fe ne 10 pence makomako oha 100 ene ye yusu awo hospital ho enti ababeto dwa chemi se enam sa ya resabia ne ya resabia kase enti no enam so ma mogya no eswate se mogya ho no mpokrampo na busua okeka ni nyina abomu a endu akoso ajapo ma anyum fair standard mpo endu enu nti wo mo de adesede de ababeto Ghana fo anim se anya bia mogya we ehunhia mogya dosu wo mu anase mo amoye do na bi ti se yen no mo momodin se mbetimi akokonfo anochi teaching hospital na mo nkotwi mogya ho no emanemwa Ashanti Zona Organizer Edima Blood Donor no ye friend Yera Kofi Edu Boatin Yera Edu Boatin and ode adesredie edeto Ghana fo enim sei Anochi moja tibia sisi idea enye problem pisa yo moja kakra konfanochi nim se de biara da ya nyusu moja kra ma patient na patients anyi moja eze e de otwede ombeje ne dako de yemfa ne se wo be aha sa ya 300 wo ha ontimi mfan wo ho se wo moja piche se na otwe kra no entimi nso sa no ntini brebi ya si etua na anochi moja tibia sisi idea enye ade a ewa pi brebi du ne moja wo nyusu ya ebetima expire de brebi ya o se etua na mo na ene amanfo kasa timemfo sebe ya benya mogya no tutu se de be na to yenchim si ai bituma aboa SARFO nyamenyim ni se o negative na ya na nipa no na se negative groups na ngaza na nipa no omo ensheda no so na enso no na de ma o negative so dance ni se ono obia timiji o negative ba ono so nyi obia de ene ne ma ni de ne so tan se ma etuma nsa na otwa na mo na ye me revise se to na ye be free busheni be free baby obeba ye be screen be bi ye betwa mogya no na me amoa na de NPC hu no ne nti ne ka bode urubi bia so bia emfa no hishim ne se Ghana ni bia kwetimi atwa mogya ba ko pe afinu ni nyina ka hospital se Ghana yenko ahokirem efa mogya sam nti wo ho ne se wodi mfie dunson ko si mfie dusia wetimi atwa mogya se bia on medical ground penfo ma ayo madwuma nyame ato mo nsem amma mo mfi konfanochi Wei Dr. Kofi Edu Boatin ena yeti se ode eye nsemu yi edeto yama ne bofo anim na ebra na ayede we ekoso no enye no nko awo akadie bi te se refrigerator enu no ebetimi aboa ma sukuu no omunyumadi omudie so etimi apem de akọ nanim ena adofo eye edeboaye headmaster awo no ena wo sukuu mu onmo very reverend bright yaw osei wono ena ose asida PSA bi wonoma wode beko ede ama eye konfo anoche mo betimi aboa wo na omunsentimi aka mogya ni bi nso no eno so eye ade a eye omanimu sem Yami a confirmation in Kutahundi blood man unit in Kutahundi no abobia no omoba ebetwe emoja nkula no de boa se de beya emani pankwa atimu bibia awo na omo ko hospital emi moja na omo hia bi no yetni bi de ama omo bibia ye no mo sansa wo so na edi sansa wo so no February na eleya omo abentuto yatwe moja no bi de aboa se de beya omo koso anya bi wo confirmation ho no de agini pankwa eho edi amaye ndisa no pe mo ba ya yanso so yeni aso ya omo so ababe edi amaye omo be donate the freezer the top freezer sorry table top edi ama school so yanso yen mfanya nkai se nkutahudi eda ya onu ntem no ebe koso na etim na din ho yanso yen aso pa entimini ni management ni mpanyi fo nya ni school eda o mas odi o maye na wa we shemu se sa nkutahudi ebe koso atima ho da se de be ya enipa nkwanto ehuhie nti ado se ba se enipa hia muja obetwi na odi aboa especially your mantie animal bi na ye ho ye din no ye mo say ye betumi provide atwimo jasi yo say the baby a ni pehia so be nyamuja no ono so betumi emmeji nya bi we Reverend Father Yaw Otsin Osei enabusua yeti say ode eye ni nsem editu dwan very Reverend Bright Yaw Osei na enu eche na asuafo ni bi nso a omunya akonye
enso ede omo nsem eto ya mane bofo anim the Miriam Manyari Mankukuma and Mujachen a kama and a yaw beyond soon so betchum Mujadiama for no almost at Nayan Queen said the bear ma or more be appreciate you now so I day also why the soon was say oh Mr. Mujaja for from and they show me crying and say a brother mammy Arida my Sabian will be Jinaho to Musi one the Mujaba for a man Amunyam and there a come say Muslim family moja and buy for a month for no say anytime the Miriam Manyari the Miriam Manyari the Miriam Manyari Yabom Siamanya Yabo Abusia wei asuafo ni bi a womo etime bo modern kwatwe moja edeboa konfo anoche teaching hospital na yeto omkama ni ba bedu aneto edifi asante mantem Abusia yefra santimanta moni afiani enchemo ewo atoye etifido emantamo Western North region amani afiri hoba enesade hye wonom ewo sahwi apentemade wonom kiremu se womo ensam so bridge bia eno no eboa mo etumi ekọ empotamo bi ekodi wonom djuma no womo kiremu se ebu egum yenyina ho ne yenkọ homa ne so emra na yensem treni elder Jeremiah Samson eni komosan se yenya nentie sisi a ese odumje adwumako no wonom kopie mu ewo asafoa wasumu ewo the Church of Pentecost said ye etie no ono ankasa emfa emu enchiremu ensumeyen elder Jerry mahai no minya net say nyankopon adom na wonso Nanya do bia boko aja adom gidi ni patapan kwa mo yada se papa na awie onante se ugina hene dian enesi wo boye mu ni abake me dato napa nchiama isifo na mino ka se ni wo the Church of Pentecost abeka central ena meno ka se na enta sorry to so na ipi asuma omunpenifo a mama be education ama asori mano na ye tiani se nationwide awareness and almost safety on usage of gas. Every time you open gas, say dada, need a spray, and I say, "Yadi, we are making you why and the fufra ubeku." I'm on education to be, and I send you initial gas with fear, and fat a jar and bunny adeno, and almost your far and interaction. Now, one thing you have, no more my answers are happy. I say, a jar, a 15, oh, my map, the book plan. That's about a can. That's why you never be bringing you, and money for the basis of fear. In point, any is the ability in a motion. Now, no, you know, any of them on your mobile, my chamber now, method, getting the baby to come out that down. About Pacho, everything. Sir, no matter my and Pacho first thing. The plumbing engineer set up our. So, I like many engineers set up our and I AD in common. Yo. Yera and then chachra mo de koye no yensam twedi amia nante yese mo kire wode mo kwan ya se yekoto cylinder no na ye dada ene yatwi ho a ye be hu enti no betumi a cheche yenso a yetie kakra mu ye be se da ne hu yo se akoto ni se nipa de be obo to cylinder na enchena arate the reason is in kofu spray cylinder no o ma ton foforo amagana fo. But the Fiano, you say, Ghana for whom you say, so put up a cylinder, near my and send you away the ocean. I said about the cylinder a foforo. Number one, Opa, as someone say, in channel and now cylinder no, you cut me cylinder next, as I said, cylinder next, and a woman. Number two, as I said, with cylinder no, trap the was to your friend of bath cup, a tune, as someone say, a was so. Number three, cylinder no, as I said, oppress it. It's a inflammatory pressure be a fimuba. Nasa pressure na be fimuaba and set up with the gas and pump a wood. If you say company via a gas cylinder ever Ghana Hano. A bank says often from Munkumu, tell of who say there's no leakage on that cylinder. What am I saying? Inflammatory a woman, not not pressing, not from any player. Who says cylinder it is correct. Yes, you use that. I'm not such a what gas and pump was out from a room. Put in pump just so you use something that on the spray and on that mouth. But this is right now what we are talking about, and we are telling people because when you go to your hospital, you see America saying,
doctor bi a obewo ho obi di adafe say that is she kofu same kofu life pa yewra ye bi se wasamba kwa ma wako na yenhwe oka bibi se gas no ban from animu a ana se ubie su a wose hu se bibia ennimu eye gas na yenhwe o mi use gas wo fie na ebia mi bie ye no etu akọ emfama mu ntam ebedi emre be sen ewo emfama ni mu ansa na ebia metimi asoja metimi aso yo because gas here let just 2% of gas concentration in air will bring explosion adam tell say dan a wo mu no say fan say informa na wo mu na 100 na gas ni ru pe be fra na eja e ba ho a e pa explosion be Special gas now a leaky wood demo idea plan me and say people be abuba eto cylinder so abuba no 2 cylinders so no in fact a cool comfortably because the gas is leaking not the abuba one. It is not solving the problem. It is why that is destroying the regulator and the valve. If I talk to myself, the abuba ebu cylinder so no yes wrong so be around and so because a creative problem happens so obi wo ha akọ filling station or say mo filling gas na eyama mo filling na eyama aden na filling gas cylinder ma eyama gas cylinder dey own fill you should fill it 80% of the capacity ya me person be say filling ma from abegina na pumping and the ya say expansion which is called the thermal expansion bar it can fill the top but of filling na eyama tin na no to me ho me if you ban so to fie ko say na nti cylinder I am feeling a man the Ghana for Miss Robbie Biase, Mucha Sadro because it is creating a lot of mess. Yera yada sene krakra mu no se yakofele gas no ebedru fia. Yan try minutes say na how many hours ansani aso? Yo, the patrol is cook of filling gas be fia. You should wait 30 minutes to 1 hour and turn on the regulator no so. The reason is oh se so kita gas na o ko ba if patrol e shake and I will come on a shaky, also are not the coffee of a shaky, and Banitana are charging you. It is an America do not regret and so. Not for Sojano, not a backfire, so do backfire Martin in Dana, explosion they see all day more. Namina, I don't not any money in the mid or boy at home, and empty, but in suitably what they see. But because yes, a free jar, put yes, a free jar, a catch us a good fear, take a class and a house of regional, le bois. So the reason is fridge the gas no woman in no. Who can get no? Gas no charge you fridge no. If you charge you fridge no for so fridge no pa. No na ya adoma. Na fire na air fridge no. If I tell any gas no go share at that pressurized state na, the fridge will explode. Na be cool. If you say train kakra and send house of fridge no. And even now that gas na a woman no. I have no refrigerant no. I know here thing they say LPG. It is look at how LPG is very strong. It will not fear 30 minutes to 1 hour. And some of the regulator so that's another aspect at settle. Yera mayanda say na yafa winsi education awodi adum ye awie. Ada jari so yada say papa why nyakopon hira o. Yo. Ebusia yekwadi komoyi efi Church of Pentecost Abeka Central eho na empanifo ekoye EPA esoma odum jadwuma konpanifo mo kwa cheche nti said ye yesua de no yemfa ne mfa mo ye ho ban na emwa yefa aseda emfama Midimafo Herbal Center na afi mpanifo a wonam eso yasene na yenhwe main sponsor no endpoint homeopathy was the homeopathy esa yade ewo memo achare ye panti ebusu yade bia ejini paduana boso no endpoint sebra na onfa homeopathy kwan so and then infertility prostate in men premature ejaculation afei wuntini no aya na emu eta etwetwon aya na wako endpoint eba no sabo no na afei obrabo no ho sensem no a endpoint ebete ne te ede ama krono abohia ewo kumase ebutu wanu a yede ejuma enka ha sei no
Ubehu ya cha kwan e shell signboard. Sprinters quantum pono eso. Adokotafo ni chire mu se wonu ko fie ko cheke wo mo stroke ya nwedweye age wo mo boss wo no nti udi hye bi te sa wo frɛ yɛn pɛ yɛ bɛbɛ fie enya abotra ba bɛhwɛ no kɔpembra na ho ɛbɛtɔ no yɛyɛ physiotherapy ni bi ɛhɔ massage no so yɛyɛ ni nyina bi 0244 867068 ana 0274 234321 na endpoint homeopathy enyo so na empanimfo so ɛsi yɛ mo amane enkyerɛ mu sɛ gepekefo ababapie mo ɛwɔ yɛ sunyane bunu ise ene ne potem wo de dwumadie bi baba behyehyɛ so nyankopon yɛ adomu a July 28 ya entini yɛsɛ oni die mu ada aya na odwani akyerɛ mu wɔ honom na wonso wakɔ 30th July ana afei entino wonom akyekyem 28 July no wo mo ɛwɔ sunyane Uzbet Hotel afei upiemu 30th no so a wo mo Akina Hotel no ewo ahafo na afei 31st July no wo mo ebekɔ eye Zanel Oasis Hotel ye no ewo goso ni nyina no eye dwumadi a won mo ne ba abekyekye sikasam ene kwan obefa so ene sika no di bibia na wonso watimi apatena na bibia tumi akoye no so dia and also wadam eso yasano no Hajia special local foods ese an kancho say aduane bia wo pɛ mpacho o fra ye na ediwe brew konkonte lapewa afi emutuo o pɛ emoni stew banku ene tilapia aduane bia wo bodin na yenyema eye Hajia special local foods ubehu ye kwan ewo eye enkran hanom sei ye wo atomic equantempon no eso ye ben transitions funeral home no Jemain na wo de frayen na yemfa aduane a wo pemrew ana adwumadie bia wo frayen ye ba be buffet kama wase e de amase yemfa mfiri ya so yemfa mrew nso na fa serve ahoho a akonya da ho 0246 359 921 0246 359 921 na Hajia enyo so infrafon kasa natural mineral water enso dedew enso a wonu mu a woni yade bia enfemfechi enso we no onum a emuda kolam ede etesede a wonum enkane esuboten utimu se ehahama no tigum sa na nyunyunyunyu kama wo fan chef fridge mo kora wo betumi anom eye kasa ene ye kanfo ede ama wo ye wankran ha se ya Bob hospital no echi o Taifa eho ene edi adwuma Jemain na frɛ 0204 0206 469 430 0206 469 430 na kasampeni fonyo so perfect baby diapers eno ne yakanfo ade ama se tona fa bo abofra no enti no abofra ne sususu by heart yesra no acheke ne diaper ya woto no afei se auto perfect baby diapers no a wu se oba no woda ofili secured esan se wonsuro se bi obeyo woyɛ ni na bibia aye kama ede amano afei ma rashes bia engu eye ne to ho wo se wato adepa ukodwa so a perfect baby diapers ene yakanfo ade ama o say gentle care perfect comfort ena afei designed for every baby abusia Jemain na frempeni for say bia penido so promo etwa 0531 099889 0531 099889 na perfect penny for ajoso efrafa wono madama na wonom eso yasene yesraw yetwa ye ho abasisi a ye ba ye bekọ western north didi efiri ho ba no e de ato so ne akwa ma no ne TV Emma Aketiapa. Ebusia Emma Aketiapa yada se atoye tifido mantamo Western North region ho adehia wadom ewo apintimadi wan mu kiremu se wo mo ebridge a eno no eboa wo mo ebo mutimi twa bepie mo ewo sehidata no ena afei wupie mo ewo mpotam ho no mo a enkronkro bebre no ehye apintimadi ene ne mpotam no sa ensamso bridge no ebuagum wo mo bompanimfo amane abo nso mimfi taduku wanam abo se wonum mfi na nakonadu wone yensam training osomafo kwame owusu ekasai MP so amane o se omba be sisi a nsuakura yi a yentimi ntwa bridge no nsuo ni yi bridge ni nyina bu ene etia
timba fo aba say de katapra nti community nso agina say yem prima katapra no ense no nti akoye minire nti ama katapra nkura se si a toilet nso se a kira odi enua begu so yanso community ni amakwa nti ese frame si mo na mpanfo a kira omomra meboa apentemadi man na kondata no aba no se omuni muhu bia yanso ya makwa ma omomfa katapra no ense bridge no ti de mo kan no pia mane am si nso woni abo mpanfo ni nyina assembly abo mo mane se yakwa opani a wakasa yeyi eye opani a wono upiemo ewo seshi apentemadia wono woye titirani edema ekuo ba ko no ewo ho na nakona du wono ana ne yensem training osomafo kwame owusu ya woto nkra efri western north region esom yen no ode ebaye yenko wie kase no ewo bi man so abusuya obi man so ena matwa esuo frau akọ gina na US America kromu honomo eye obrempon wofa Donald Trump wakeka no hu bio na wekura de na ho keka na eye ho keka wode hye nsentrofo wo eye America wode show munkran san so abom abaso inti we no eye White House Correspondent Association inti eye WHCA inti oye dina kese pa de man sentrofo a ewo White House wo yebeka ya bosome entem kakranie ana ejumedie yi oye se woye bie ni edi kampo kra inti enam so ma ejatutu etuo etoye nyame nko anke yante asempa na enam so ama wasanso ede foforo bio ede aba enra de due ya wo bon sentrofo abaso insentrofo bi mpokra wode omukogina mrano binum wo New York Times CNN and African Wall Street Journal no ewo America kromo no obo mu nyina abaso wo adwumaso a wo mu die yewra Donald Trump de atojo etem se amanfo keka se an one sansun kon ye toso mi ense bio 2028 anos take your time sabrofo na no ka chance and trophy say take your time in the take your time no ebrene nkrabia na bekire na ense and trophy adwumaku ewo White House wo no opani a wo no na oda no Ghana ha anka yewura akwabena dumfo ono na woda no inti ono ne ye friend Weijia Jiang a ono kra owo CBS News ena odi to the tell say jumedie nyame aduma next year Washington krona ekotu to wo honom no ewa na besa nso akoso wo honom April busumi mu ana o ma hye se jumedie ne be jumedie sonko ensentrofo ababa sumye omobra so eno omko ni nyina ye beje omkwan abasobo enso ka ho bie na emum officer a etuo eka no sa April mu no ye fan officer Victor Gonzalez ono nso US man penny born abaso ehye ni nkran ewon central adwuma ya woye emu Ebusiano kasiano asi safei na waso wafidi ansemu a yedidi wontu ano na ebi ene se dokotani a yebo ni din ese wonkoya dwuma ewo paga eye aban aya asabia no Dr. Ama Entwiwa Edu Apia wajitu mu ekoye no paga youth movement no ediji sika ma ne boasom 20,000 Ghana cedis wanom say omodema no wasan dia toto hospital equipment e dia kwakoma ya asabia na yedi mu nsam esom wawie. Private legal practitioner Andy Apia Kubi Esquire ena wade atudo achem se chama wuntumi se obi ka se no nimu pasa dano na wokọ afiase manifishe dronu no onya we anoboa osese nipa ko na ewrodo rada sema 7 penifo eni 3 eni 9 chama wuntumi ya awe se otwi ni muten obedem Western North Region seshi apentimadi ade hye se wanum samso bridge ya ebu agumu a empanimfo abomi fitaduku wo hono wo mosre wo mo ada yemeyema wo no pika we no mu na ye transe ye de babesom wa ye koje eye enkrato edifi yamane boni Jeremiah Samson eho no mu ede ebabesom ye treso frau ekopiem ewo eye obi manso ewiabrei bade workers ene midin nana opon checheku mene
Abena bedu adepa kofi and some of the free SOMPA 106.5 FM across one. Yabata SOMPA 93.1 Kumase Oti Yanka Ewaso Afei Paris France Abrochi Memo Wamo FB Wadan for Pa Radio Doma 100.7 Doma Hinkro Oti Yanka Afei Sunyane and so Oti Yanka was SOMPA 98.9 Techiman SOMPA 106.1 and Kranza SOMPA 90.7 Takwa SOMPA Oti Yanka Ewaso Kingdom Ewa Mankisimu Enso Oti Yanka Ewaso Kanesh Eba Radio Oti Yanka Udiko Dano so Ni Yasha Live Facebook no SOMPA 106.5 FM Oti Yanka was so YouTube near SOMPA FM Live www.sompaonline.com website is some for penny rata bwati adama wakutire semi na potoka sa mbrofa hofro bi ka ho ode agu obetumi akwaken kan bi endpoint homeopathy wanum na so yasene ese yade ni nyina no wo de kɔ wɔnom akache na yɛte ne te ede ama homeopathy kwan so perfect baby diapers ya pebi na fa boba no na ne babia enye kama emfa ema wo afei Ghana Investment Promotion Center GIPC wɔnom kyerem so mo wa bepie mu ɛwɔ bono ne mpata mu a ya be kyerɛkyɛ kwan a mafa so investment ya no so yɛde mu nsɛm Hajia Special Local Foods aduane papa fie ya frɛ na yɛfa mi kasa natural mineral water nso ni mu de wate aya na wa pebia no nom unya yade bia emfe fechi ansana yeso de so akono yemfa happy birthday yi ema yenuanom mienu na yenso de so emfa emfri efidie so na adwumadie foforo so ento awoso ye ne yankasa yenua be matenten dino awoda ene ade no ato Facebook na so no when na 10 gram papa enyasem kuma enti no Maxwell no ena nyankopon ede afeba ko aka ne fie happy birthday nyankopon shira wei efri SOMPA adwumayefo nyina from your manager maami akoso abu abaje ne ye ne yaka nyina wo editor enso eka ho bi ye ma happy birthday nyankopon shira wate na onye okese wonyi wo free adomo kwadomo na ontra wahye na nyini ebeye penimpa dache happy birthday Maxwell birthday we so every Richard J Cranton ya wono so all Western North region wunto me station na wo ho no oy correspondent na wose ni nua bema edina woda nti ni nua bema yi na wo dina woda yi SARFO no Thomas Jaben edina woda na SARFO hu ana enti no Thomas Jaben ena wawoda happy birthday SARFO se wo hu na dia mane dada so enti no nyame hrawo na onye okese we everyone kasa wunua Richard J Cranton and was it yemfa fidie kase so e show happy birthday na yede no ato Facebook no so Thomas Jaben aka Coach Aito session dwabo so kwanta eho na obutu nyame hra wate nyankopon enye okese abusua sedem di kan bo midie no abrabedu adepa kofi SARFO kantanka na di enko Facebook no eso ma wo hu yi yeda mu nyina mu ase ye mamumo enitie eni hwe yakram